Chama wakwa Abibirem. Nana, here to us. No bani sisa ni ma okọ hin. Okofie, okọ e na ni kunu ni fie. Obusa ne ma no no mu se ya papa kwa hin fie. Na okọ e. Okọ e no na emfimfini kuro no mpanimfo nyina atwa ahia wo odi kuro ni fie ho. E na ogyina nsinfini na okasa. Enti oba no bo na ni fire ni kunu. No obae. Oba no ka kire nse be na yi ogyina ho no wonya ni papa. Eno wose adanse hene na asoma no amena bana na ho no wose a obetu mi nsuo mu ode nsa abo bisisi achi asem kese me ka wose wono adanse hene na asoma ndankyira hene kora wo mu no na aye ne kwenti hene ene be ma no ko ya no so pagya no nsa no wose munya na menka asem ti wo ka ya se asema be me waka akire me yiri ni ode nsa bo me yiri sisi achi wo ka se Nana Dankyira hene ekwenti hene yire ne me a wo se adanse hene na asoma no Dankyira hene kora wo mu no na akwawie ne kwenti hene ene Dankyira hene sesa ene esoma a wo wira fotoma wo no me bia mawumu aye na ade akoma no ene wo fa yawa ene wo se tuduro yawa ne ma ene wo twa mfenfenansa ene wo de to so no se jefa koma ewira Nana me bisa o me pacho etuduro ye de ade ye de ko tete no ni ewutuo bi a eno ne nananom de kokon nti etuduro no eti sesam ni yetuntum nti se bibi ayayam nti wosagu mu a na ye muhumuhu no wosagu tuo no mu a no wode tosa ahya no no apem so eno na ni wode atwra ahetuo na no nti atwra no na etwaga na ato atuduro no na adi kum na tosa no mu ekudi bone ajo enti wo mu ma na tuduro ena utwa ne nsa no na wode to so na se fakoma wira na ne nsa de ye twansai ensasini no ene nsa fa ba ko no na odi kura tuduro utwa ye no na odi ato tuduro ne de so ano se fako se ne wo nsa ne ye oyo ye de ni yeko na ko bo wira amane ene wo ko ye ti wo ko bo adanse hina amane ye no ena adanse hina se na che se de nkyira hene no wada na kyira amame nti aferi ye wone mebeko ene wo mu saye ekon nti kon no a wo mu ko ye no ena na edom no a wo mu da ye kyiri ma adanse hene no na wo mu doso na wo mu su twifa adanse hene so fi se wiase no wo ye bibia suru nyankopon na wo nsuru nyame nsamone a ne ni wodi nti dankyirafo no twifa no so ema adanse esa abehwe dankyira ase enu no na ye kese esen dankyira no se dankyira be wo soro ma adanse wo fom abehwe na se yo akoye te se wo nakoa ne wo mu akoa no nti na Asante pa no mu firi hin o mu firi dankyira mu ne ba ya no na afi kakra na wo mu okosa ye kase ye kosa eye kon eno ne nipa dom ni bitina ase ne ase da bi esai de ano ode nti santi ye be firi ha ti dankyirafo na o mu da ye chi ma dansefo no se adanse be hye o mu asem o mu be ye kan no se o mu bia na ate o mu asate ye ho se da bi esane doso esanti ye bete ye ho na akoba bi foforo nti dom no ane wo mu ba ne doso nti ebi na kwaye kwafo ene bi ye akyem wo mu bra wo mu duru akyem ho no a wo mu chei ene bi kwa so wo mu aye kwai de abo so wo mu kwai de wo mu kowu ene kowu ena akyem no so kire se ya kyem nti wo mu baaye no asantefo no to aso a sentini baaye nti ya kire no asante ne akyem no kasakasa sa bedi wo mu ntem ebiem nti se entokwa bi si a na wo mu opere nsase no se entokwa bi si na wo mu kwa wo mu duru konongo a asantefo duru konongo a wo mu si ya asantefo suru konongo no wo mu si ya asantefo
they say achimfo so ene beba wo beba bedu kono mu ho no wo msi ya achimfo msi nkrofo wo ya asante ya achim ho ne asante achim say you are chuma nkasa wo ho na kono mu area ho no ye wo asante achim asante fo ko tu wo mu a yesi ya asante fo na chese ye wo mu nkum wo mu achim fo so betu wo mu a yesi ya achim fo na eye den na omu hu se wo mo bai we mu ye asante fo na we mu so ye achim fo ye na asante fo bi abedi si na achim fo so akodi ni si ti se hafo ni firi ho beto ye ne a kwawufo ni di omu ko aboba ni nti abo ni esuru a abotan no nti no enya ba bi ye nipa tena ma ne ye ewia na mu ko eno ne kwawu na asa wo nse wo firi kwawufo no so hosi a achimfo no na pa na ka ne sei na asante achimfo no ne kono no enti se ibisi efra chimfo no ho na wo mu beduru kono ngo ha no a firi soro ho ba ye duru kono ngo ha wo mu se ye ne ya achimfo mu amu nuane ye ya achimfo na sa asantefo so na ekwa wo koduru ase ya asantefo mu amu nuane ye sa be na ahensu bi eni obi a ho ya asantefo enti afa kire wo mu se nkrofo wo mu yenyo wo mu ya achim wo mu ya asante ya achim enti ne ho no ye asante achim ye wa achim pa nsai akra akwa mu ho no no eyi mu no si no mo no ye achim na wo ba ko no mo enu ha so de ba no so ja so no mo ne ayi bi adrop kesi ewe ho no nyina so ye asante achim agogo de ba no so ye asante achim na ye den na ho so de agogo no agogo no de eye ensuo bi a wo kwotana ye ensuo a na da ho no edini na da so na atu akro ni so asante achim agogo se kuro no man ne ye asante achim agogo no ye bebiri ye ni ya hakora agogo wa ha nti se wo ko ho a me kwa asante achim agogo sa ye wa achim agogo ho asante achim agogo nti yen so ya ba ya bedu na ne on se o si bi mo ko abotan ni abonim no ye so mu ko wu eni ya benya asante ni achim na asante ankasa no omo so omo we ni ye to asoba na mo nso mo nam na asante fo de ye to asoba e de santi ye member bi a ye firi se ye ntana no ye me hokora nti ye de na ye ba na mo ba be chechire mo man asante fo no ba ye no ba bi a ye besi ye pa kumase ya makom ho pe ha makom enti ba bi a asante fo tena ye pa ne edu ayi police station ho no ne court ho no ho na asante fo be tena pa na denti na mo ba makom ho no mo tu hodi amakom ana sa brenya ne efra amakom no se anibere aha de ye boye makom pa nipa no a wo mu ne betena ho no no show mania ya na kwafo akutu we de wo boye makom pa eni wo mu firi ho a wo mu ba edum na edum ho nso ho no a ye ba ye no eno na ye betena pa na edum ho nso edum no a ye ba ye no na ho meso mame ahwefo me mame na nansu oba sisi awai enti like and subscribe mame meba